Na deɛ emu epush wɔn to do that, yɛn ne bɛdi saa nkɔmɔ no anɔpɛ ni ahwɛ. Yima, good morning. Good morning. Na apɔm bɔkɔ deɛ? Awurade adom. Na maame musa sɛ ɔbo ase sisi a yɛkasa yi, sɛn ɛna ɛhɔ esi teɛ? Mo mabunu as youth president for Ɔboase, sɛn ɛna Ɔboase mabu no mo after saa incident esi yɛ last time ɛne nipa ɛfiri ɛhwere wɔn nkwa ɛbɛka n'anɔpɛ yi a yɛredi nkɔmɔ yi, sɛn ɛna Ɔboase esi teɛ? Oh, maame, da wo ase. Deɛ ɛdi kan, nkyia Ghana mpanyinfoɔ nyinaa, ɛsoro hɔ yɛ president ne ne mpanyinfoɔ nyinaa, na menkyia yɛ ahemfo nso ɔmo adansema mu ha. Na saa na menkyia Ɔboase youth nyinaa ne yɛn mpanyinfoɔ. Ɔboase enjoy, Ɔboase nso enjoy. Akoma da ho huru na awerɛhoɔ nso da ho wɔ yɛn mu sɛ yɛte hɔ na da ko pɛ, one night, tumi kum yɛn mmarima nine firi yɛn mu, na ebi nso kora mpo nyɛ tuo ɛda hospitals. Akoma no ndwoe na biribiara nso nyɛ bɔkɔɔ ma Obuase youth ɛne Obuase man anafo adanse. What has been the engagement after the incident? Sɛn na nneɛma si teɛ, mpanimfoɔ ne mo nkitahodie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo side of the story ɛne the side of AGA foɔ nso so ɛne how a yɛn nyinaa no yɛbɛte ɛho ase, na mmabu no ate wɔn ho ase, AGA foɔ ate wɔn ho ase, nananom ne mpanimfoɔ, security foɔ nso wɔ hɔ nso ate wɔn ho ase no, what has been the engagement a akɔ so so far? So far no, asɛm no sii yɛ naa ne pɛ no, ɛn sɛ Ghana president, ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ biribiara, John Dramani Mahama, ɛbɛkasa ho, na mpanyinfoɔ a wɔwɔ soro nso, obiara ni hɔ a n'akoma adwo no wɔ asɛm a esi yɛ ho. Ebi mu sɛ Friday kora mpo no, AGA foɔ nso adwane kɔtoa wɔ tumfoɔ yɛn ayɛ wura ɔte kɔkɔɔ so. Nti mpanyinfoɔ akasa wɔ yɛn nsɛm no ho ama yɛn ne nkwadaa no yɛ decision a yɛ take na afei na yɛsi yɛpɛ sɛ yɛde deɛ ha yɛ nyinaa bɛba abɔntene. So far no deɛ, yɛdi yɛn meetings so na mpanyinfoɔ yɛ ɔmo asɛm deɛ, na deɛ ha yɛ no, yɛn ni ano yɛde bɛkɔ ama ɔmo ho deɛ ha yɛ nso. Yɛn ni yie hɔ no deɛ, yɛntumi nka ho asɛm sisi yi. Na mepatwe wo n'ano, wo na wo lead polisifoɔ dɛ ɔmo kɔɔ Kodɔɔ hɔ nom, ɛdeɛ na ɛde saa nkɔmɔ yi baayɛ ne saa movie a moyɛɛ no n'ano fiada, what happened? So far no, maame, nka ne sɛ na information nenam mframa mu ebi sɛ ɔmo suggest sɛ nipa no bi koraa bɛtumi apira ada nwuram, ebi bɛtumi awu ada nwuram abere a ɔmo adehyɛ ntumi nkɔfa ɔmo nfie ɔmo. Nti nsɛm no bɛdɔɔso bebree na report nso na ɛba me so no, na ano ɛden na ɛsɛ me so metumi report nti BNI na ɛkɔ police na ɔmo nso de ɔseɛ yɛ ɔyɔ na ɔmo maa me police na me so me fa a me dɔm kaa ho na yɛkɔkɔyɛ saa searching no for yɛn tete sɛ ɔyɛ sɛ obi bɛn nwom anaasɛ obi ewu anaasɛ sei no, ɛna ma mede tuu saa anammɔn no ɛna yɛde kɔɔ yɛ saa nhwehwɛmu no. I see. Nti mpakyɛw, mo kɔɔɛ no, ɛdeɛ na mo kɔhu yɛ wɔ hɔ? Yɛhwɛ videos no bi deɛ, but mo na mo kɔɔɛ, ɛdeɛ na mo kɔhu yɛ wɔ hɔ? So far no deɛ, AGfoɔ de wire mesh ɛna agye ban ɛwɔ counter no ho. Yɛhwɛ afa baako na yɛntumi anhwɛ afa baako, na afa baako no a yɛn yɛhwɛ yi no nyinaa no deɛ, yɛnho biribiara ɛte saa. Deɛ ehu yɛ no yɛ nnipa mogya ne ɔmo mpaboa mogya no gya hɔ ne kyɛ ne nsuo, but sɛ emu bi da hɔ no deɛ, yɛnho biribi saa. Ba earlier na mo suspect sɛ bi a obi awu a mo anhu body no ɛ ɛ ɛ ɛwɔ hɔ, right? Mepakyɛw, ɛyɛ saa na information yi nyinaa teɛ ɛna ma yɛde tuu saa anamɔ no. So after no, mpakyɛw, ɔmo a mo kɔɔ hɔ no, mo yɛ aware of the number? Ɛyɛ bi a number dodoɔ a mmeranteɛ a anaa mmabu na ɛkɔɔ hɔ ɛne mmabu na so far mo ahu, because ebi a na nipa no ɛbaa saa no, ɔno nso wate ahwim afa baabi foforɔ. That analysis no, mo atumi ayɛ ɛhu sɛ nipa ɛkɔɔ hɔ no nyinaa no, including wɔn a wɔn apira? Ɛne ɔmo a ɔmo afiri mu nyinaa, numbers ɛkɔɔ hɔ no, moatumi a establish? So far ne deɛ, obi ma wo number sisi a na wɔdi torɔ na ɔbɛkɔ so adi torɔ, ɛfi sɛ Obuase yɛn nyinaa yɛwɔ Boase ha no mo sɛ mbabunu ɛwɔ ha anaa yɛyɛ saa gather and sell no, yakoma ɛne saa foforɔ no a ndɛ company no agye ban afa ho sɛ ɔmo nyɛ nwura hɔ no. Nti obiara te sɛ yɛsi yɛkɔ hɔ pɛ, ɔbɛba. Nti nipa a ɔkɔ, ɔmo dodoɔ a ɔmo kɔɔ hɔ deɛ, obiara ni hɔ obetumi ama number. Ɛna wɔn nso yɛntwerɛtwerɛ din ansa na yɛde akɔ. Awowoɔfoɔ koraa wɔ mu, ɔmo a ɔmo wu yɛ deɛ ɛma yɛtumi nim sɛ wei ne wei ne wei ne yɛ deɛ yɛn nim ɔmo, but obi koraa wu na sɛ yɛn na ɔyɛ ahofoɔ a, ɛnyɛ ɛdɛ yɛn yɛbɛku no. Number deɛ, obiara ntumi nfa number mma mo. But earlier na I think Ghana Armed Forces some statement ana ɛ report 60 sɛ mmabunu 60 na ɛkɔɔ hɔ. Nti that means sɛ saa report na ɛbaeɛ no, ɛ ɛ mo mmabunu mo nyi ntom Ɛyɛ sɛ fake, ɛyɛ fake. Ɔmo bɔ ɔmo tirim na ɔmo aka. Obiara ni hɔ a obi ma wo number from now to wiase bɛkɔ wie koraa, ɛyɛ fake. Nokora wɔ mu no. I see. Menua, genuinely, yɛ me ma me fa this question na afei yɛnwie, because menim sɛ mugu so a sɛdeɛ woka no, moyɛ engagement ahodoɔ na ɛkɔ so. But genuinely, this issue, do you think sɛ animanimu yi ara no yɛbɛtumi a resolve? Because before sɛ wei ba bɛsi no na yɛapeke ebi dada. Me a meka sɛ me ne wadi nkɔmmɔ wɔ ha ɛpɛn berɛ a mabu no charge yɛ sa kɔɔ hɔ. Mekae wɔn kye bi wɔ Kodɔɔ hɔ na wɔn nam aforo mu nyinaa ne ade. Yɛarekɔde some of these cases saa bɛduru baabi ebɛduru n'ano a nipa 9 ahwere wɔn kwan, afoforɔ pirapira. Genuinely, yɛbɛtumi end adeɛ yi, and how do we end it? Meda ase. Asɛm no nyinaa, nkɔmmlɛ nyinaa no, yɛsi deɛ kɔm agyea ne ɔmen, deɛ kɔm agyea ne ɔmen. Yɛne Obuasefoɔ yɛaka saa asɛm yi aka several several times. Ɛnde ka company tie yɛn, ka management tie yɛn, ka board members tie yɛn, ka mpanyinfoɔ a wɔka bi ma no yɛ yie etie yɛn, ne ahemfo tie yɛn, na aban no tie yɛn. That time no mu a ɛnne saa nsɛm wei na esi Obuase bea hɔ no a yɛkɔ hɔ a wɔpam yɛn no, ne nua, ɛyɛ over hundred and something years na company na aman no gya hɔ. Wɔn man no hɔ more than 100 years ni a ɔhɔ yɛ abandon sɛ wɔn to bɔɔl and go hɔ nso. Na Boase ɛte sɛ deɛ yɛte po ano a yɛsi kɔto daawa, because Boase a yɛn dɔ yɛnyɛ adwuma bia, business bi eni aka saa adwuma no. Ɛwɔ sɛ nkantiase yɛ adwuma sɛ in the olden days ɛyɛ nananom bɛtena ha na wɔn abɛwo wɔn mma mma mma, yɛn yɛ wɔn nana nkansoa mo na yɛdi beebi akɔ ne yɛgu po yi mu na sɛ mo ma yɛ saa beebi ne yɛn nkɔ yɛ adwuma. Mo de waste ne bɔɔla na kugu hɔ na aba ne boakye bi di. Nti adeɛ bie ni hɔ a ɛbɛtumi a solve this problem a me ne wo kɛsɛ yi. Sɛ ɔmo kakakakaka na ɔmo dwe koraa deɛ, ɛbɛsan bɛɛ akyire, bɛsan kyɛn sei until sɛ ɔmo release beebi na ama yɛn. Bibie ni hɔ a ɛbɛtumi a solve this problem. Bibie ni hɔ. This problem ntumi ɛnde da until sɛ the company na ate aseɛ, mpanyinfoɔ abɛn abandon site na ɔmo release ma kuro no na yɛsie ndidi hɔ. But people, yes, in as much as Ghana for condemn the course so from the military angle a nipa 9 ahwere ɔmo nkwa no, yes, Ghana for condemn that act, but some also feel sɛ mo approach to saa nneɛma wei ne discussion no nyinaa no ɛnso so ɛyɛ wrong, because how mo mmeranteɛ no bɛbɔ awura hɔ deep in the night na wɔn bɛtwa fence a wɔn ayɛ nyinaa, wɔn bɛtwa na wɔn awura mu no, that approach nso a mmeranteɛ no nso use no, ɛno nso so ɛyɛ wrong. Oh, so far no, mmerɛ mu no deɛ, yɛntumi nka sɛ ɛnyɛ wrong, nanso woma kɔm de wo ba no ɔkɔbɔ korɔ no a, wopɛ nyin korɔ no nso na akwaraa no korɔ no ɔbɔɛ no so, wo so ɛho nsɛmkan no bi da wo so. Yɛbɛ blame yɛ a, ne yɛa blame company no nso. Yɛbɛ blame yɛ a, yɛm blame ɔmo a ɔmo ka bi ɛyɛ yie no nyinaa nso, ɛti sɛ yɛnni yɛn yɛnim sɛ ebi a yɛngyae hɔ kɔ na afei yɛntwi tuo nsi kurom ne yɛmbɔ korɔ no na Dabi. Boase nyinaa nda no. Dabi, but town say deɛ that, apart from that, me are you saying sɛ mo ni any alternative ayi bi a mo betumi asin Adwuma bi a mobɛtumi ayɛ wɔ hɔ apart from sɛ bi a motwɛn na mo invade the area na moabɔ awura hɔ. Wɔka sɛ mo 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 gya no ato hɔ na moakye tuo deɛ a. Until sɛ wobɛba abɛtena Boase na wohu Boase situation no, wonte yɛ asɛm no ase da. Boase nni anything, baabi Boase te sɛ one way. Kwan no break a, abreak, baabi nni hɔ a wobɛfa bio. Adwuma biara nni ha. Adwuma nso a yɛatena ho ara, yɛwoo yɛn a yɛsɔre huu yɛn ano no, ɛno ara na yɛn nananom ne yɛn papa mo yɛɛ, yɛn nso yɛbɛyɛɛ yi. Yɛn nkyiri mma no nso koraa yɛ bi. Ba wo mmeranteɛ no, are they ready sɛ company no sɛ ɔbɛ engage, ɔbɛ employ wɔn a? Wɔn ayɛ ready sɛ wɔn bɛ wɔn wɔn bɛyɛ wɔn bɛ accept that offer? Na maame musa nso sɛ esi a yɛkasa yi, Ɔboase mmabunu bi yɛ adwuma wɔ AGA mu anaa? Nokorɛ ni ni, AGA ntumi mfa Ɔboase mmabunu nyinaa, nokorɛ no deɛ ɛyɛ baako because bea hɔ a na yɛfo hɔ koraa, memfa no sɛ yɛnya akonya eh, President Mills a wɔnya ne baabi kɔ, ɔmaa yɛfoo baabi no, that time no ɔmo ma yɛgyaa hɔ ma yɛyɛfo kɔyɛ adwuma no. 2010, 11, 12, 13 ne yɛwɔ bea hɔ yɛ adwuma a na asomdwoe wɔ Boase, obiara nkɔha company no. Saa time no, nnipa a yɛ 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 nnipa a ɛfo popɔ no nko ara so kɔkɔyɛ adwuma yɛ 30,000. That oldest days koraa company no so wafa nnipa kɛse koraa na ɛyɛ 16,000. Na ɛndɛ, wosan bisa me sɛ Obuasefoɔ company no afa yɛn a, ɛndɛ company no ɔmfaa nnipa kɛse na ɔmo sɛ ɔmo de machines yɛ adwuma nti no, bɛyɛ nnipa eh, 3,000 to 4,000 ɛna ɛwɔ company mu. Wobɛ wobɛ wobɛsa line sɛ wokan Obuasefoɔ a ɔmo yɛ adwuma wɔ mines mu daade hɔ nom a ɔmo ntumi mboro 100. Adwuma a akatua nnim a ɛyɛ adwuma te sɛ security a ɔmo nenam nenam soro surface ɛgaade gaade nneɛma ɛna ɔmo de fa Obuasefoɔ na bosome so ɔmo akɔtua ɔmo ka 1,500 ne 2,000. Okay, so Deɛ ɛkɔ so Obuase hɔ no no. Nti you think that it's not 1,500, 2,000? You think that sika no wɔ fam? Mepakyɛw, ɔmo one bag ɛyi half bag no sɛ ɛyɛ 500. Womfa angwa mmae, womfa ho akadeɛ mmae, wobɛdi no how many days? Wowɔ yere wɔ mma, wo han dan, wotua light bill. Ɛna nyɛ sɛ bi a wokɔdaa school wɔ kyena o, ɛyɛ AGA company mu ɛna wɔ na akɔgye saa akatua no. Ɔmo a ɔmo hohoro nkyɛnse a na ɔmo soa power pass abosome ɔmo pay yɛ sɛn? Na wasan akɔdwene ho na wasan akɔdwene ho sɛ in future wobɛtumi akɔtɔ plot esi dan with that 2,000 AGA company Anglo Gold. Te sɛ ayamga ɛsei no na kyerɛ sɛ nkɔmmɔ no ɛbɛtwe akɔ akyiri kakra paa o sɛ yɛbɛtumi anya lasting solution. The fact is, in the former President Akufo-Addo, ne minister ɛyɛ Abu Jinapor, Samuel Abu Jinapor, ɛne ne deputy Mireku Duker ɛba Aboase. Yɛka this issue ka kyerɛ wɔn sɛ ɛde petition ne anto release petition de hyɛ wɔn nsam ka kyerɛ wɔn sɛ bibie ni hɔ a ebɛtumi asolve Boase problem wɔ until that abandoned site a yɛdi agorɔ wɔ firi yɛn nkɔla mu no. Nka mpanyinfo tie yɛn, etie yɛn, ɛna nka wɔn tena ase sɛ nka wɔn bɛdwene yɛn ho a, ɛndɛ nka saa asɛm wɔ nsi. And we hope sɛ Ɔboase incident si a President Mahama abɛkasa ho no ama yɛhu sɛ yɛwɔ anidasoɔ. Nti egu so wɔ ɔtwɛn mu na yɛn nso yɛgu so nso yɛ yɛn nhyehyɛeɛ a yɛsi yɛde yɛn nsɛm anaa deɛ ɛha yɛn no ɛbɛkɔ. Ɔmo atete report bebree baa yɛn yɛ deɛ deɛ ɛbɛkɔ. Right, me nua ayamga, ma me nna wase ne yɛmfa wo nsi ha. Nso mi da ase. Emmanuel Kofi.